awodade ye na mfaso pi wo so titiri ne ne woni nipakuo bi a emudodo no aye mmofra adie we bi na owura Isaac Agyei Gyimah a dodo no afre no Kofi Agyei aye wo achem abompe awodade yi de anintire ne atitire ofiri achirichiri ne bencheye bai awodade ase owura yi eche enyoma bi te say teaching and learning materials school ntade jerseys ne nyoma pi a eso wo mfaso bebre Edema Presby School wo achem abompe dwumadie no ase no owura yi efa akwanya ekasa pi na o kire botaye ene ne yehye ne kutupa ma odi dwumadi so a etese yentie na no kasa ne bi ene no de ehui no mawoda nyankopon de mfie ba kwa kamefie ho na abompe ha na me ko school etimi susu se ene no me ne me kromafo be di me birthday no etino me bibi kakra yes books jersey any school uniform mask set pencil no pen me de boa ama the kroma no so etimi afam to ma pefra wo education no esan say sebi se de wiase ne ko no wan ko school a wonhu de wo ye etimi ye madwen se me ye ready aboa ene me yere ne me ma ne mabusua adwen se me birthday we no ye momoden na ye ne ye krom afo no mra medi na nya fefefe me ha me ne nka be getting to 50,000 be 50,000 because eno kwa na ye rough for ye amaye because books no nkwa no enye easy ba me di simani so sa fie we me ye ntino meto me bo ase ewa afe ne sha ase na na mesrem say books no especially textbooks na area ba no omo make sure say omo ense no nya ne basabasa na mo no obi a obeba school bia no no so benya kwan etimi asua de ama teacher ni bi obeba bia no obetimi de akire wo made menka ne sa de be ya obi a so benya bibipai de me ka kire abompeman eni kwa bibre mu ha sei ni se sebi enye se nyankopon ya wadom akopie abrochimem ana se wakopie krokasiem kai hu se wonso ahana ufi ansa na woko tinyame ya wadom no wanya kakra ma nya wadwen se ubenya ne bebre ansa na waba beye bomodin na kakra ubenya bia no na da beboa se de be ya yenso ye kuro no so be fa ne ntoma pae den efra enu ntina me yes adie no dedi kan no meda nyankopon ase bebre se ene wati wie mama yen ama bibia efefefe asida tosu bio so me de mama busuafo se bio obi a wadwuma ye but me to me safre on obi a gya de oye bia timi aba support me bibia ye fine asida etwa to kra koma Asuom news fo nso moya ade na se de mo ye bom ho modne okwa bebre mu no mo yene mo ho na mo yene saa nyame hira mu nyina owura Emmanuel Esiedumante educational director de makwa bebre municipality enso de nanim onya beta adwumadie fefe ase sei enokan philanthropist dona owura Agyei Gyimah ne namfofo ne na abusuafo na anope wa be donation of books, school uniforms, school jerseys, footballs, and then yakeka ho ede ama school no anope enu nti na ye nyina ye twa ehia ewa ha no na ne ayeka ne se yeda na se pa se dwumadi se odi asinani so enye obia na edi na awoda okaya ye bribi se man nti yeda na se odi na awoda na wakai se okọ school ha na wasan aba na achi aba be ya de fefe se edi amayen yesre se oman no ebe sua bibi edi afirimu na ye nyina yenso yetumi aye bibi de aboa se ni titiru ye frɛ PTA meeting na SMC meeting na oman ni nyina ebe sore waka aba be boa na dwumadi no akoso na school na pagya aba be ye akọ mpempenso a ye nyina ye pese ekono esan dwumadie no ho ani so nti akyerɛkyerɛfoɔ no nso beako gyina akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa na mu kasae yentie ne kasa ne bi the teachers wɔn nyinaa na mu de aseda kɛse ama enua berma Gyimah ɔde
akyɛdeɛ soronko aba bɛkyɛ ɛyɛ school for ɛne ɛyɛ anuanom a wɔwɔ kurodo mu nyinaa kasa Nyankopɔn onhyira no papa na ɔmansi ne yie yɛda obi biara ase ɛyɛ anuanom a ɛtwa mfidie so yɛda mo ase sɛ maba bɛtwa na maboa yɛn abɛdu saa mpɛmpɛn so yi na menhyira mo nyinaa awofo a wɔn manya akyɛdeɛ mu kyɛfa no mu baako nso gyina hɔ kasae ne kasae mu no ɔkyerɛ n'ani so sei no kan ani jet kasi amini ade abai ya damase abompehini abompa bi ahini mini Kofi Agyei no nuanum ayadi amaye yehu bita ana de nyame ya danasi nyame onhira no pa ba bibi obekobia ni bibi enye ye wani amen damase pa se mo ba be hye no nyam kese atise nyame nhira mo woni ma pa mo ye nyame nka mo wona mo ye bebre maye damase Mufra a wonti na owura Kofi Agyei eye adwumadie fefe te sey no so emu be akokasae tie bie. On behalf of all the school authorities and all the students of this school, I would like to say a heartfelt thank you to our kind Mr. Agyei Gyimah for visiting us today, for the school uniform you have given us and the materials, and for your promise to do more for us. We are very much grateful for your unwavering support. You have made difference in our life and we truly appreciate it. May God richly bless you. Thank you very much. The school down, baby, to baby, bunti, be here renovation. Some baby says ya my. I show you park and so see your die brand, be here more. I better your park. Nana ama odruwa dua ye abumpe kronti hini. Ono nso di nanimu nya beta adwumadi papa ete sey achi. Maame kasa ye mu no okansem pi nana kasa o yentie bi se ene de dua yi eye Agyei Gyimah ane ni fiefo ne ire ne ma abamoden de sa nyam hye abehya bompiman ye da wase pa nyame nhira won awade ni wani mu kan wade be biara enko yie ma won ye sese awade mu awon won hyira won nwuma so te de be ya ade bi hia ye krom ha ne ka on betumi aye de aboa na kuri so atu mpon afa ne nto apafira ya don wase pa nyame nhira won nhira won bebre onko mmoa wade bia won be biara awade na pon hyira so ma won Gyimah Kofi Agyei Gyimah wona wire no mma ye kyerɛkyerɛ bebre ye bɔ mpa ye mamu ye di nkonnwa ye kwa hemfie nso a ye begum sa friends amanfo na won gyina machi na ma de nyina kuyi amamu ye damase nyame kyerɛ mo